mahwefo nyina kwa eba Deɛ Eko se de mo ne dada no na wotwe bia ye hia ne ya twetwe nkomo efa ya brabo ene Deɛ Eko so o ya brabo m na nna de ya ate asikuro Deɛ Eko fo ya asikuro na ye wo ma 7 eye market ye ba betwetwe nkomo ye ne ye ma me fefe so no e betwetwe nkomo ene kura de ye bisa ne se awade dodo eye anase enye ye ne mema na kasa ye ne ma no so e kasa se uti we nu kunu ko wale wachi a obepene anase wo mpene ehun sunsanso de ye wom de nye wom ne ye behu ni nyina ansa na ne de aseda kese ebe ma aboafo abaso yasene na wotwe bia yetindi dwumade ebro eye time herbal mixture osi malaria de wadro anetafe give us speak capsule Greenfield Scientific Herbal Clinic and I say Sultan drinks for na aso yasene ne de dwumade ebro kama pa me anjina ha me de dwumade ho tia me ndin e de Abena Ghana mami akwaba bibi aboko ami adom pacho na so boko na dwom ha de no ton pacho me ton fruit uton fruit o and so be per fruit a omra hefa obo so ohwe hwan my 7 park post office baby ya de filling station for na abana oba so ohwe hwan pacho me de mercy ohwe anti mercy fruit bia obenya bi won obenya bibia ena nkomo twetwe no ye hwe bibi afa aware dodo ho ye ne mema na twetwe nkomo bisi ye bisi enye wa ye bai de me bisa say aware dodo wo ti we ukunu ko fa ba foforo ebe kan ho obepere anase wo mpere pacho me mpere hey I didn't tell one penny. Hey, the same imprenation say we are saying papa school fees in Ponye easy. Na me kuru ko ware ba ko be kan ho me chop money e so be ko fom. We say bia na o say dan yo bi o ya aban adwuma. Bi adwuma kora mpon. O musika mpon na say me na mba be gba kwa homo. Aboso me sua. O mu tia na kan sa na wa mame. E bia na me so me say dan ni adwuma papa bi. Nti eja ni me kuru me ma na kwa ma na ko ware mienu. Ba ko me ka me ho. So when e say bia na ma awododo. Na me ma dɔɔso me ma be ko school adu akiri akɔware ba akɔ ka me ho a na sɛ won so wadwuma ne nyɛ adwuma bi ekɔ anim a me ma ne bɛyɛ dai nti me mpene okay ihe o ka sai mu ana sɛ wo ka sika hwenum asetena mu asɛn no wo ka nti emfa ne sɛ sika ni titiri bi na na yera no wo akɔ akɔfa ba foforo so de bɛka ho sika wo fie bibia wo fie wo bɛpene so bɛware ba foforo aka ho ɛni hallelujah obi a pade papa obi a nu ankyene eso go nanu ma obepepa na anoda nti say me tuwe na me kunu wosika oh merua me wosika metumi ahwe me ma na esi aborosan ama wo na wo ma de enie nsu de enie nti pese me ware ba me pene dodo obepene me pene too much na esi hwe okase ma ware dodo pese o kire se nya bone na aho kire ne babu say obetumi ahwe ma no dodo na abe ware obetumi ahwe o ma obetumi aware no mpe kokonsa obedi kokonsa wa ha no abeka papa wa ha no ubedi kokonsa de ne ware ba akopɛ okay e bia na wanni ne kware ama ne mienu na na miensa baba be ka dokoro kwa akire wo abeka foforo so nyonyon akire me ene de no way enyeyi nti nya no de a nka ware dodo de enye bone bible kura kan ti wo nsa betin so so de seska wo fie pa ne bibidie wo ha bibia yo okay me mmere won ha me nya to me sa bom me okay we okay wow o to won sa bibia bom kama ye hwe bibi wa ha se aware dodo e de kuratwe ne niam bebre ne eba ensunsanso ye nya e wo ya brabom eye omo yirenom dooso baabi wo hokra bia ne nka wo de ompo ho asem so be ko faketwa ne ba ntokwa ensensem bebre binum kura se nusam timebam de no be kan afa asasem ho so de waje atun se sika wo fie de a aware dodo de bible kura ka se enye bone no de no be kan afa asenye ho oh enu ani se me kunu wo sika nti wa kware bia be ka me se wo se ye nyina obi anya ne dan so wo sika ntra be wa kware se bebre se ne ho aso sa nti wo sa wo si me dan ma me ka se me ma so wo mo de na wo yere mo wa kware wo no so mo wo mo de me nko obi ho obi so ma me ho se ne de se ne ye nyina ye so ba aduru sem me se me ma fa Kristo na metumi bo me pa ye all right wa drone enka me wa drone enka na ohu na one ne be kasa asere oh and me kura se be ma ne ma bibia sosidi fan ya me hu na me ntwa no me chia no ba entimi nya wadamfo da oh da bi en se da nya papa sa se be ma na se ye eni so abonti hwehwe ani mu ye hu ya no anyene ne se me se da yi ma adwi mu nka metimi asem nkyerɛ wo mo me na onya aka cause oyo okura sa okay ye hwen sunsanso afofora esan wo aware ntoso no ani abribia se de o kan se bible say ompe konkonsa obekọ ha akodi konkonsa kakra
na so wa ba ha so onye ne yie no aha mienu na nkeye ne ba ko pa nkeye na ba ko mienu kra na wo kasa na be ma ware miensa ne nan so nka be me ena ni o ska ese bibia Ghana ase bibia ska bibia e wa asase so bibia sika na edikan uni ska wasem sha se na ka tia nti wo ska nti na wakwa ware miensa abeka me ma aye 4 se wo se me am yo pe ne bibia me pe bia wo se ode ma me sempo wanfa ene wanfa ma me na esa ware wonko bi so wa ware ayefo na asa na ma bese na so wanka nchiro so no he ne wa ware wanka nchire me o se na ese na wo nom esa wo nom na on se me tia ware ase na ukọ ware bia beka ma no wanka nchire na ese wo nom se na me ka tia ase yeah okay so wo do bia e wo se ukọ ware a o man dia me ko mpesam ware obi ka ho oh yo akomapam abotrem bibia akrokro nti so oba ne bepena wa pena on prenso ya enpo no ntumi enfa by force nko ware nti se be man de timbo amane na o ka kiro se ska wo fie bibia ope bia obeya ama na obewade dukura wonni problem wo ho wonni problem wo ho aware ne bibia be ye kama na ye hwe bibi wa obi mfa adurusem bia mem na ye nyina ye bo mpa ye adurusem ne so kra de individual difference wo bo wo mpa ye bi so hye ne danim nti de obeya ne de okra de ho de wonni ba wo mpa bo ne na ye so oyiro ho na obo enti mema ware dudu yi wo hwa ade ne ma be ma timi gya ne yire ho ekọ ware dudu ye ne mema ne bi kasa ye se ane mara mo kyere mo ho eye baba akwa ni tinya ne dedodo o tete be ma onita ma o ye de opo free say competition bia ni wo nti ya abeso e ma be ware ma no dodo se na be ya moni be da ho no hu se wo kuna o se unya bre ni bibia ma de no be kan fa sa asem no ho oh ye wo ba bi wo ho a ebra be ma ne twen pana foforo no wo ayo krama ho brase ada wo kan o ka so na ha obada wa ma wakwa aba ba nyankopon ye na do maka wani wura ne nsa no wuro na wa huru ase be ma no kon ho ene be ma ne ka fa ya o baba na eni wo na rejata tena ha baba no nte wo na we ge wo fie sa na opam be ma ne oba ko ware bi aka okay na say ma ya yesu so ka ho bi ni e pam me ma no de kwa bonte ne ko fa sa ware dodo nyina e de ba enti say wo kunu ka so be ware ba foforo no hwe na ye wadamfo pa me no be ye madamfo o best friend pa o bet wo kunu se me be ware woni ngura sesame anti hu de abaye no asa wosin wom de no be ye o de bible chro ba wadamfo twotwo pa na ware na me no be ye de asem no be kana de nkura no be ye madamfo pa de se mi kunu so be ware na o de oba ne be ba na madamfo a na wanka we asase na wanka ankyere me mehu na oso be ware nto de madamfo na abekere me sister madamfo pa de na wan hwa meje ware na ma wo mo beja ha akọ me ko madamfo na so mpa mi yie mpa mi yie na yese me ni mi kunu no okra na yese okra na wo ne hihye ho na yese be hihye ho kakra na nya bia me ka se da ya ware me kwa na ya me made of ana na me te na abeje mi kunu dia na yese okra asase na mo hihye ho na wo no nim nti saa no wompene me mpene ande me mpene wompene na ebe ye ntokwa ma na ebe ye bufuom na ebe tuma ye ntokwa bu be ye twena mentwe ale ntokwa be na ba so wa fa the first na wale kakra bia awale kakra bia da mfu be wale bi she aye ye easy se wadanfo ukunu se aje se bia wo no be man eja wo no ne de ne oba ne pa wadanfo no mfa na se wo do be man pa dia ene wadanfo no ontintim ha be synchronize ene aje se bia be man wo mpani sika wontia mpa nkomo no aye de yesua de bebre na nsa na ye beto ase ye ka kwaje nkrato afira boafo ye ba ye beto adwumade ne so Ebra, if I shop na me shade o bag. Bra ade en na so biem. Na tell me share me see ba queen why me enfe. Bra, say the time he ba me sha etia chi me ni me fie fo. Enya dia ba ko pe ebe so ye. We dey do this o fe ni nyina.
bra se me ka se me di time herbal mixture ho adanse a wiase nyina ebete me nka enti se malaria wadra ni time herbal mixture Anya nunko die na numo to a wontumi anidie no wadro ne time herbal mixture edwe enye ma oba wafa afuro die wo ma akoda no fo enye akoda woni mfie dumienu ansa na obeto time herbal mixture edwe ibi no hwese wako hospital anasa lab am wo hu se wo atri malaria ibi ansa Encrasway Food and Drug Board for Ajiatu Kayo the time here TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani diva ewo mu no ebe trato. From natural mineral water, freshness of lemon and mint, power of ginger and ginseng, vitality of honey and royal jelly, the millennia-old secret of black seed. Taste Sultan Power drink now. You know what you drink. So what am I watching Papa Piana? Yeah, this is my secret. Give us pea capsules. Emma, I want to drink from no one to me, but to my ding one pim. Give us pea capsules. Obedu as a mama. Oh no, enemy lawyer. Ah, and to lawyer no show bottom. Are you bro? Then I found upon a permission about Chiamwa as a Niji. No. You nephew, I can't wait. The friend give us cold capsules. Say yes, see, I ran the wall, swore. Cold, did you nipper them when in our walk for sa a mamma and to my wound, I would name you. Who don't give us cold capsules, sir? Obey your free. Lawyer, give us cold capsules. And I give us pea capsules. Hey, and they give us free. Open Chinasuma. And men what if you do what you do, Cronkwan, Efa. Give us core capsules. A pain for a batter, one more menu for an inquadawin if you do me a nunca. Mrs. said, "Dear Marco Greenfield Scientific Herbal Clinic. I go with the Truemancasa. And to me come in sesame. Obian Transima stroke, we had come to them with you. Some make a show now to show home. Greenfield Scientific Herbal Clinic was saying what it is hypertension, or Barney Bema war, diabetes, John Somuya dear, Coco, make Canimajadie. Obama Sija and Nancy Mameshia, Siamani Casimubuyano. Greenfield Adaroma, and Omatro Trauma name, in no Pacassia, the Spana Corda Yajma was an antibium. Greenfield were ultra modern laboratory, any diagnosing machine. What is kind of human system no was signed on a Jinkwa Gallic Plus, a boosted immune system, na sign AMA BP, or be a halitosis, and non company one and numuno, on Fanco Greenfields, no betting is say te. Greenfield Scientific Herbal Clinic. One more Nungwa Adogon last stop Estate Junction. For 0243 983906 and now 0261 651898. Greenfield. God is our healer. Greenfield. Your last hope. Yakaka Jenkratwo Aba afeni hwejumadi din ede dio okọ ene nkomo twetwe akra de ye ka ho asem ne se eye se be ma be ware yide dodo ye ne mema no atwetwe nkomo na ne ye ne ma no so twetwe nkomo na wo se enye easy kra e wo ha se ye wo eye mal 7 markets ne de okofo ne ye pie wo ha ye twetwe nkomo kama ye de aseda ebe ma ya boafo aba so ya sede na wotwe bia yitim de jumadi ebro eye time herbal mixture o se malaria de wadro any time say malaria nko ada mesrew lots of appetite won't mean didi bibi akona kope malaria time herbal mixture malaria drosro nkuina emboa afa give us pick up so se be ma won't mean mo adwuma just bibi ankokokoko so mesrew unya give us pick up so bibi abaye kama eye Greenfield Scientific Herbal Clinic so say you stroke diabetes ya bia de nsro oko Greenfield on be show ama bibia ye kama and na Sultan drinks Sultan forces say ye occasion bia a sugar free a non-alcoholic drink unya bia ebeboa ama bibia aye kama ye go so a twetwen komo mame ansa na obekoro afutuo be no de ma onu ama no ma omo hweye say niema omo be ya entimi mma be ma enkofa yire foforo enfa mma fie ena afa se be ma kora pese o ware foforo futuo be no de be ma yekunu no ma be wa bontere yo minu ama ma motie mi so na se wukunu ekoware oba foforo kan ho a Bible kra ka se aware mienu ne miensa enye bone enua ne se be ma ne betumi ahwe mo mienu mo nyina ntutun bia ama na be ma no so onfa konkonsa ene na ada emamu na ema ntutun na ema kasakasa so ma se be ma ne ye na asemu die bibia fine dia
ɛna obetumi aware ma mienu ana miensa no bisa bible nchi na se nkoso ne se wo chop money so beti de ho ne no se enhye da moa no wo de e kam kwa ma ne de bia na sika sem ne enko yie ante ne anko ma ene de enko ma me saa ente enko ma mate me nuanu mo ma nso se mu se mo be ware mienu a mo dia se mo botom ebe ye mma se obotom ye ma de a obetumi aware mienu na wadi no kwaro nso ama ma ne mienu nyina wo tontoma ma wo ya wato bia ma we yes obetontoma ma we wakoto force abre we be wo na obaako nantia paapai na obaako de bia na wa hyepe ne de no way enyeji no way amfa ye da se nso me da se na me sure ye ma me wa haine ne ba betwetwe nkomo afa aware dodo ho ne chese ye hu Deɛ Eko bebre na ka se ye bebre so se enye tie ne ma me so be kasa no so a kire se aware dodo eye so be ma ne kunu akakọ ware ma dodo ba ko mienu na miensa bi aka no ho so ye gire panyina ma me akọ baba Deɛ Eko so enumere die ye bese no twetwe nkomo kakra afa aware dodo ho one mema ne kasa nsem bebre ne be ka de ntie ma be fa be yire no machi ko fa ma bebre na wa ye bai de me bisa se wa ware na okunu ko ware ba foforo be ka ho a obepene ana se wo mpene me de tumi ne me mpene o mpene wo emra o be fa no anka so be ko ware bi aka me nti ne se mitimi ya ma se de eso okunu no oyire dia hu hia se o ko so ba bi ade e be ka me nti hu hia se wo nko ade wo de aware ntoso de o ma wiase nyina akora wo mpene da ompe die nti a ama wo ka se wo mpene mane fa bi meka ho who say we oba warefo we opani otimi okofa foforo de ne ba ketwa ni timi be ye waduro ma bia wo ba first no be ma ne mpe wani ma hwe e be gura na wo ne wo ma na ma na no be ma na me say okofa foforo ni timi on hwe nkwala no wo ja nkwala ni na eden e bia gus timi de mempre wompene bia ajo odisie odisia wo hunti se a be ma no so ye na agene se mene ndem honya be ma so ne yetire e wo fie enti se wompene na still obeware ade no be ye obeware am de mini wo kwan se mintimi si wo kwan se ma wa na momo no utimi ye wa sade de anu ye kwan da so obeware otimi ye na sade asade sesen wo sorry a obehwe fie bia wo kwa adwuma o chop money wo be yi atuo nkwala no so bia school fees na ade no ubetuya dia ane unsu kan se be ma bi wo ha onya kofa oba ne pa no agya nkwala ne nya eden e dia gusu na man kwala no so aye mobo wo ne be ma nti no betima na se de na sorry a nkwala na sika ni oba won so wodi ni ane okwa baba na wo baba ni wom enti ye hwe bibi wa ha sei na baba ni wom de ne se okoware ba foforo afi de won ke ma no kra bi o se mi ka se obetimi ahwe me ne nkwala ne de a se wo ho odin na okofa foforo de aba na se ska wo fie wa ye bredi so bibi e baba bi abaye na ye hwe o e wo tin se wo mpene no ba foforo no ba no one no be ko ana se one ne setena be ye sei me ne nko se oba no ba me so mi wo ho nti waba but efie de ye ntina mom umu ne de nka wo mpe saa wade ntoso no de nti a how bi wo mo won sansam bi wo etimi ma adwendwen beto so se bia ne obema ne be ya akire wo no na nya wo de ma wani nyi wale enim etimi ne se nka eya me nko ade anka mepe nko ade anka wo pe ne se ye hwanka ye papa no me be ya nko mo wale ba ko nem efas muduanya den emra so se ma no so do so sene mema no se ye check so anka wo kom fa 1 is to 10 o no credit se baba ka ye de bebe gu he mema no mo nka no credit no ya na ba sa na won so no enya ha dwen ke be ya nka be nware ba ko pe efas ndue mra sanity amutimi hwe nkwala na mawo mo no na yentimi hwe nkwala na wo hwe a be ma bi a wo hwe ye bi a one de na dwene ane se opese o ware mienu miensa nan di asem no be ka kire no nya me be ka ne se mema no am be ware mienu ana miensa no se wonu oba ne tifie na wo ye wasede de a ubetimi ayeden aware obu won so a wakọ no ye no be ka san akosi akora mpo no wo yese no
na odi emprano e de be huru sanity nti ba sa okura hu oba na obu befu e de ya obi be ba ma otime adi bon so okura mun susu o mun hwe ne ma bi sanity okay afesi enua ma no ma be hweye obi pese okota aware so obi su pese ne kunu ba be ware aka no ho dia no be ka kire ba bi o pese okoto bi aware so oh me me ka kire enua ma no se wo kofa be ma bi na se be ma no wo yire a ensa so wo esa se me ya de me enya me de nti hunya se wo koto aware no so na ma opani na wote wo no otete ti de met ma ka kire enua ma no se so mo ko seti bia nim na seti bia no enye ma o munyai na oba no onfa ni kuno no so omo mpa ye ne Nyankopon nye de ono so onye ne die mfama no omo mpa ye ne Nyankopon enye ne die mma no ena dwuma die no ayesronko kra ayesronko benim se wa hwe so wa fa aba bebre ewo mu se wa hwe ya number bi ewo screen no so mesra wo fa na so fa wa dwenkire obeye video kakra bi ana messages ewo WhatsApp no di aba ne ye be ready akenkan ama nipa bebre so mine nyina so ho so wa dwenkire e fa aware dodo ho sana ye beto ase we ka kwaje nkratwo e fira boafo ye ba ye beto adwuma die no so Sultan Drinks introduces a unique drink made from vitalizing green tea, enriched with a millennia-old secret of black seed, powerful ginseng, complemented with the best honey and amazing taste of jasmine. Taste a new experience. Taste Sultan Iced Tea. You know what you drink. Yo ye de obi bia ase de ba kasa fidie so ene abiu eni nyina ne se ye adwumaku a ye de etu ehu asi wonum se wapomudi ho asem na da ne da nyina ye behwe na yetimi aboa ma na koso ye ede ama wo enu nti na da ne da nyina hu ye kasa fidie so enya adwumaku bia kekese time herbal center for ye en out ye nka ye obi wo ho no ma ono ne da so nyina nsa nko beda be sori ana se de how nyina wasase so no se anka bia nko na mo ana nko hu se eye ne tie tai ye ne ya ne tie tai pa ne pa no ne nyina atimi agyae obi timi ye ne ya ma febon na ne hwene mu nyina eso ne nsuo onodofo otimi nka so ha oni amane we bi e wo so a adure betimi abo watu na se na tipaye a ha wo ohwinmu ya na eso nsuo mama ne nyina timi afiri wade ama wo no time herbal mixture TIME onyankopon tumi na ya resa o de shan hamba mu se ye ni duaba na fa ha no ensa yare no time herbal mixture mu ene de san wode no ede adua enti yese se wono mu a abre na wono mu ye na ahya ase ye adwuma ahya ase kenya wo eno nti time herbal mixture de yese mra ebetu 3D yare anase malaria ase ede fi nipadua no mu emre na enie sabi outimi nkan na akọ Lancet chemical shop pharmacy na so akwaje wo de na atimi aboa no apomode ho asem atimi akoso onuadofo okọ na so akotobia no mahwe se yatwere time TIME ede aguso na afi nso aboa tontom no eda ho a meso so okoto na sa chance de we ebi eni ho a meso na se wagya ito enam se entra mo bi mfa so kore emada no wa chenchena enu nti na mekanfo time eba me shade ama se onya bi na sa wono mu a ebeboa wo yesi time eba center for so person ba ya so ye na abetu ye ndro ni bi ekokoton a mesro beba K&J center imbrom Abidjan house Okumase sanso na ye atonsumu na ko junction ye no Okumase atonsumu na ko junction onu so Okumase ukọ hono mu a dodo apebia nso no ubenya bi ewo hono ewo K&J aso ye uduru hono na bisa se ope K&J for aso ye ewo mu na ko junction obi abekere ho na akwaje dodo na atimi akoton na nso atimi nya mu mfaso bebiwe afen so aduru efre no K&J eba capsules no eno ho asem na aduru so ame no eba bekan K&J eba capsules no nuadofo unya bi na se ono mu eno ena ebe boa wo mese wonum K&J eba capsules so a ebe boa bi stew system niema bi a woni paduan mu aye korankro bi oni paduan mu ebe boa tu na se kora wo ye be ma oni oba bi kodi mpaso agro bi ende ade chin ya na se free na mienu ekọ no won se nyoma nkoyi o se bi obema ho a mesre no sase no num K&J eba capsules na emboa eno na ebe boa tu na se kora ede ama wo na so watimi ade ho entrance na be ma de enemu yare na se yare bi maje obema emfa mboso yo ba bi nso wo so ndo ni be ma hia mu ana so se efrim de o ware wonya mpaso ni jeda ni nyina ne se wonya ni jantenka bia eden ewo mu so onum K&J eba capsule so a ebo abistu mu system no e de sanuma we nyina e cha okwa se person friend na twetwe enkomo a na ma betimi afresu su ni 0244 417 669 0503
869402 bomodi aso be frɛ na na twetwe nkomo enkyiremu bia nso apɛ ne yɛ de ama wo mese dro padudu atimi atu a K Engine Center Mbrom Abidjan so Kumase K Engine Center Mbrom Abidjan so Kumase okwadodo apɛ bia benya bi atu ho sanso na yɛ atonsum na ko junction mese so na ko junction abisa so K Engine for aso yɛ ya obi abetimi akyerɛ oduru ho no so a dodo bi a apɛ no obenya bi atimi atu ho opɛ ba akwa na se mienu Alliance Chemical Shop Pharmacy Herbal Shop na se drugstore bia mu ɛho na akwakwaje wo de na nso atimi akɔnonom yɛ da obi bia ase na wɔtwɛ sɛ na no yɛbɛsan yɛ hyia bu yapɔmudi dwumadie so yɛda mo ase makra mo Me and Mijina Hamidi at the Abena Ghana and the Mile 7 Park. Omo market ni ya ba ye ne ye ma mennom etwetwe nkomo mo so mo ka de ha be e de kire ye ansa na ye be kono mo amunim aboafo be ma ya kyede soronko piesie pa ne ye de ye ma mennom se baba be ka ye ho no be so ba dwenkire e betim aboa wo e be boa meni yetimi ade aboye bra aboafo se ye ntem ade we ye time heba mesha apron fe se wo ton ade ma na de asen wanim bottle wom de se pocket bibia afi so cap from Sultan for her so ko fi afetwa tin kama na Sultan drinks so e wa ha sei se yemfa emma mo yeda mo se mobile dwuma de so afi mommy we see I time heba Mr. for apron fe na mama hwe de Sultan for de ma we kuru asa na fe Sultan drinks be yemfa ma ne na wase say wa ba dwuma de so na bibia aye kama nti odie ni nyame enhira mo pa yeda mo ase yeda wonso a wotena ase hwe dwuma die na watwe bia wotena ase hwe na yetim ede de okọ ebrel medi ede Abena Ghana bronga half this year kai say 28 September dwuma die foforo bi kura na eba e wo Mensvik Hotel East Legon is all about Ghana Actors and Entertainers Awards yede eba ede abebo empanyifo abatena ase entertainment industry next war. It's time for us to honor them, our giants in the industry. Eti be coming home on 28th of September at East Legon Mensvik Hotel and let's celebrate them together. Medi edi Abena Ghana meda sesa bia wotna na robetima hwe program e YouTube Abena Ghana TV official. You can follow me on Instagram at Abena Ghana official. That's ene ye behia e Deɛ Eko asem ba ko ne da bia nka kire me sinya me wo ma e be ye Deɛ Eko be di mechi na obe wo Deɛ Eko be di mechi na me ma wo Deɛ Eko be di mechi na obe wo Deɛ Eko